Asante TV. Yes, so. Said you can Nananom. Ewa ha. Ahima no ahima. Ahimfo enya senketu akra. Edom ha. Yenya ahimafo no bia no mu etwe nkomo. Nana odaroma udini udibre. Ipacho medase. Ede nana ya se wa bonsu. Ifrashia. Mehima na chesu ama hima na minta ye bo otoso mienu. Me ye na chia mehima. Achame ene ohwe ade ya ohunu sen. Ade die okase kura nya metena ase no timu se sunsum ani tumi emu na ye wo enei. Nananom akeka won ho nti asundua ba ha aha ye kama from aha boko na onso fa bi ka ho onso ndie na ne wahu me pa cha o me da ase me nso edi kan mebo midin me de nana ama ampofo ha me free akire nsua me ye nana ma ne chia me se de mi nua ne kan ye no ada ne de mi hu se de mi nsinka no se de mi nua na odi kan no kan ye no se de ba ye hanum asi ebufa suidie se nana betena se de a ene ye hu se de besi akọ na de ada no de nyame anim ni ebe ye nika ebe ye fe enti obi a wo fie bia nso no onya ahokeka no onya wa no mra ne nyina ye ni ada no das ana ense das pa Asante TV ekoso ade nsem no bi abeka mo ho se de ne amanfo afade sitie wa ha se de umade ye sitie no ade a efe yi pa ene ti ene nananom bi ekoso atwe nkomo zabre de opemso nya ntrase ne asetena de mabina ye fe kra ne se nano a wo hia ne waka kire na amanhene nyina se esese obia ba ene na woni di ade nti ne amanhene no wombeba na omunya ntrase ene ti we de ho entew na ye bobɔ mamo no na ne pempe du no atrase a de aka bia no ye de kam ho obo ba sempremu Asante TV subscribe channel no na share amamre ne amane abakwasem de unya ne ba bia agisa ha ye twen e watwewem se de opem so oba betrase na on trase no so ya nkrante ne ma o se abande ne aba ede ya ye nananom bekasa na yehu ne ekọ yekọ ne nananom bi so afa nkomo bi aka ho ye se de kan no ye nananom etwe nkomo na banko hene wa ha na ono so ye ne etwe nkomo kakra na odaroma ye makwa baba Asante TV so edu so ebru na odaroma udin ni udibre nana kwabna kwati sifa nana banko hene etufo brempon nana ebusa se banko ewo mensini be mu a banko o Sechere Kumeu district nana mpeni se aprokuma egu njire ni politic mu akwadue yi oprim so nya metena asimpo na high activity sei uba ehu ni sen sebi ebru sebi nyado na Akwasidae na yewura ato nsafre onya ahoho kakra ti bebi ese nananom nyina beta na chi nananom kra nyamai ya ne edi kan abeduru ha ya tenasia eja muso mabetu yin nti nipa hu nyina sebi ebru sebi nyado yewura nti no mo ha nana se dwumade bi ba se na moye nananom a moti onya so yi se mo ba se ya na de na mofa na de na mo de kire sebi ebru sebi nyado amamre ne amane ne de kikira santiman amane na se yewura o kire ne ni so mi amamre o kire ne ni so a sebi ebru yebesua firi ha ne de akoye nkrom akodi ehene wo yo hene wasantimem na o ma menhia mesoma ne wa hene no na kese enimu nti yewura Akwasidae no ato nsafre na esi nyina de enimu nyam betachi yebesua bia firi ha ne de akoye krom ne de akosom akodi ehene a kire ye manfo sanity na mo pia o da sibru nana banko hene na yene no etwe nkomo no yekoso Asante TV yene nananom atwe nkomo se na ya de kese anase ene ya de Akwasidae nananom eda nananom atrankonwa Asante yeda kese no edi eguso nananom etwe nkomo obani udin ene udibre from nana chief from kontase mahene chiame nana ene ade opemso nyantrase nenso high bitibiti ena de ehu ni sen me se na de sonko kura sonko nya sanketua kama pa bedi akonwa no ade dodo se na ato wo ahemfia ha bedi akonwa de we nya de dikan ade dikan ni ne se hia ye bo akonwa ma won che ana nche nya afikura
ɛne deɛ wɔbɛhunu ne ha yi ɛdeɛ na wafa na ɛdeɛ na wosua firi mu oh mesua no ma bebre firi mu because ade bia esoni eson bonso titiri kura ne sɛ o mampani abedi akira sabi oba nti ama ha no in fact mesua bia firi mu pa ɛni gisem ya ho kan so ɔnyɛ daase ndamase sɛdeɛ na yɛdi kan ne yɛ ma ohunu sɛ ɛyɛ o mampani abedi akire ɛba mfie na one opinso abedi ade no ne dom aba ade nti na dom aba mpani se ananso ayi musa de onyo ntentan ye de nimso advice a okoba bia dom de chine so na dom ne de eye sonko abrante ba ko obabu emi nchiri mu minu abema ye ma kwa ba Asante TV so ye je so ene ehwe mo ho fade se de mo asia Bawumia fan club Bawumia ade ne Bawumia de ne fan club ne ada eye Akwasidae na ba Akwasidae ne ba for say Bawumia ba Bawumia so ye person next president bia Bawumia ne di Bawumia ne di president enti ye ba ha ye nyina ye wa nyina achi ye de achi dom Bawumia enti na ma ye wa ha ye bomba Bawumia achi dom enti ne wa ɛdeɛ na Bawumia ya wobetimi adi ho adanse ese nti ye to abama no a ɛbɛboa Asante ne Ghana nyina oh Bawumia de mi hu bigwa ye se ye pro bibi digital ona de bibi abaye so nan say cities na kosoro na say ze wa transkakra ba ehu se obaye na esa tekoi hwe na say enoma ekofo petu ete so na eboko so eda ba bi eda enti Bawumia de edi na chi ebeboaye enti obi amfa ne boat ma Bawumia ese ne modi mbosoni boni bosoni na ye kan ya mode ntare bebiri aba hai na mumu so dodo no a delegate a ekoto aba mo nka ho se mo koto aba na se Bawumia nya edom we di na be me de me delegate me to aba nti aba na me to ma Bawumia me ndada me to ma Bawumia because Bawumia enya kana bibia be koso nti Bawumia ntine wa ti o mo ma wa asa tale ni na delegate fon kwa na wa tale we bi to hu so obi sha tale we a delegate ye to aba on to aba unya tale we bi nse no mo man share south me to ma Bawumia ntine wa pacho odin di sen me did osetutu dodo na afre me Toshiba yes Toshiba be da Asante so ni akasa so da wase obani odin di sen me did Kasim Abubakar Kasim ye die ni me gonjeni na mpani si ka krokro mienu ko a confirm de onfa ho Asante na nya na gonja de omane ye wa ha so me ba ha no enya boni say emre bi Asante abakosem ukọ Asante abakosem a Asante abakosem kire say wonji Asante nko na eti wo de omanga na mba nyina trap bia omanga na ha no akonja wa Asante ahemfie enti sa Asante eye birbia ese se we omamba Ghana ni ba bia ese so ye de womna emekire wabakosem a wonum efa Asante man ho ana de to so mienu so MPP party e gina ema vice president ende wo be pia ahemfie no ayeye de se unity na ewo MPP party mu no kanititi fo no multi party no omu de odo ene kuruye ene kabom ene ti party no eche Ghana ni ba bia awoti oman Ghana mu a odo ma party no wo de no begim ama party ni ye de MPP party ni gina yie na ekodrum brebi no na party ni yakọ brenko yakọ faako na omampenda ko fo bae ene nanado bae no omosa be ka edom no abom ama party no unity na eden asa be gina kanititi na se nene eti no enti no yeso yenim se MPP party no esiromfo ye di akunkundini e wo hono enti no se nana edi Akwasidae a ese se yeso yemra emehye nanam ne hu se Akwasidae no odi egina ma oman Ghana nyina enya Asante nko a nanso nde ka oman nyina bom e kire se Asante akonja na wodi no odima oman Ghana nyina eka Ghana ema nyina bom nti vice president oba ha no yemi se obo oman no onye hwekura nda hwe education side a enoma bi afidie different eba education fa technology ni we mu a ense wodi akoni wo mba enna eso nti na ehu se oman Ghana e de oman ni hye ni nsema enum se ohini di okonja na chami hye na ase a enya noma eni sude chami obia na obetimi ade aye ne de enso oban so a ono so kakra ono oba de onso betimi de enim ama ohini so atie na le de so media kakra me wa me de be kan
Yɛda pi sɛ ɔkyeame enya medi akonwa no ɔkyeame a ontumi nkasa yie mu ɔhene na mmom ɔba bedi hene no bidia ɔde obetumi ayɛ nti sɛ to aba ma ba umia ɔbɛba abɛyɛ bi ato ade na nado ɛne de kunkufoɔ no ayɛ no so sɛdeɛ papa no ɛkyerɛ no ɔsɛ egonjani na egonjani a Asante akonwa no odi mu akotre ɛno nti na ɔwɔ ha ɔba bɛsom abusuafoɔ aha ɛdɛ aha ɛfɛ aha nika Asante yamamrɛ yamaneɛ yafade ni nyina ɛsombo na ɛsɔni ɛfɛ pa yie pa yɛkɔso ɛde nsɛm no bi abrɛm sɛ wahemfi adeɛ deɛ tɔfo bia na Asante TV yɛde brɛw o de ansɛ subscribe channel no na share YouTube, Facebook, Twitter, Instagram na fe TikTok ba bia no obenya ɛhɔ na fe nema pa yɛde gu akwanso no wahu sɛ ne esi kɔ no asua deɛ afiri mu ɔbɔba sempremu ni yɛda so wahemfi yɛde nsɛm ɛbrɛm ɛnɛ sɛ deɛ medical ka sɛ ne deɛ aha mpae bedwa ɛdɔm a bepie mu ha enya senketoa ene no ma hodo a yehunu ha ehwe me nua ba fefefefe ya omo so abaya doye kese pa ama Asanteman ne opemso me nua ba wodi sen ba cho efe me dan no sen dana wo ye hwan ye kase dan na o se wo ye hwan me ba cho me na me general manager for Crystal Snow Crystal Snow ye dia ba cho Crystal Snow me no water okay ye wadampon Asante achim na yete se na ya Akwasidae na nana so ya Akwasidae na ya de o se be support no nti ye ba se na domo be ba ha nyina omunsi ombenom no ye se ye fa hoka ye de be boa nana nti obi a wo ha bia se opensu anu ma o do ombra be bia ya boy stand no Crystal Snow natural mineral water ombra ye be ma ni so ni free ye nton enensu ye de ba de bia ye de che ti ye se ye de ba ye se ye de be boa nana no wow ye de ba ye se ye de be boa nana no wo si nsuo no wo hene biem ipa cho nsuo no Asante achim dampon okay nice enti de be num nyina no mo de che ipa cho de aba nyina ye de che ye nton bibia okay nti wo is come do bia wo de nante bra ye ho e be ma nsuo na bia no e de so bebre aba okay ene na nyame yadom na ye wie dwumadi ya Asantema TV ye programs so mo bo na mo so yasene ipa cho yate mo frɛ ye nko ade ye beba Ensunu we na hodo say sachet water na bottle water kan ho. Pacho your sachet and your bottle your 500 ml and your 750 ml. Into your pe bia ye de be ma. Yen ba ye dase. And I say oh ye o to badin wedding. O be say branding nsu ani ma so a ye be ye ni nyina kama e de ama. I joke kase bia. Ye de na ba na se ye na ba ye do ase pi Asantema TV. Me me da Asantema TV ase. Asantema TV. Yes, so.